Atom no. Ye yina ye. Ya money dinner so. Ampa wayodo. Ah. Anope mama wache na mema wakwaba. Emfa emra. Jumedia watu din ase. Asemi dika jumedia so. Na jumedia yi ye dinu ewo. Apuya mantam ya. Apuya mantam a na achima boabo no mame akua frakoma Batampa Studios ani yesin konyan na ne kasafidi a amansan ade atomo apuya mantamu eni ho agro amantam na se dikafo kasafidi the best in the east Ahenkan 93.3 FM so ne yesin konyan abusuafo obibia ya mawache sononkon Emaremfi ene bosumia etwa to okra ewa fimpino ne aduonu mienu emu ene wono December 3rd 2022 ajano kaka akra wode yebegu ti wo check aka be bosumi ne dodo say titi free mami be se aduonu nwotwe ntesa se we 31 days ene wom enti we have 28 days more to end the year Nyaminye bi. Waye bi. Okay. Nyami yodo. Yeah. Nyami yodo. Nyami
krom na ɛhɔnom na yɛkɔ no abusuafoɔ dimachi ɛwɔ Facebook live ɛna afei YouTube live Ahenkan 93.3 FM na wo deɛ waafu ani koatwa masamba so wa akɔhwɛ bie na yɛka wo so watimi adi ho adanse sɛ ampa asɛm wei edika saa ɛna adwuma wei no ɛsibi ɛteɛ na yɛne ɛyɛ owura Peter Akron wano ɛyɛ former assembly member ɛdema akyɛ krom wano kro ya so so okɔ mpanyufo mo kasa de makro no sɛ kro no betum pɔn a odi mu tintima paa anabu Empomwe Ajana da Roma ye ba eye achim ache krom no ye behunu eye school dan bi a esi wonum na fiti eye class 1 to eye kejimpo to eye JHS no ne nyina bisa bimpadu asaka flat champion for momfa ncheme na so meka ne saa semini menga biama kruwa sasa oye woso enti nyame ya adom ya di papers ni ho photos ni na call ye no ati krum na otusi se wo mmaye manye na sata am no na ofun ase DC no office tashi ya sata am no mo NTP metalist asor anen enti penifo ne tena se no Honorable Tombudu ye say on na mo first school ni ma atekuru na mom wo mo de beko ofun ase akwakoya ma bebi a na nka mo wo dada na ahoshi ye no ti penifo bon na wanti ase e ma mo koye ma ofun ase a sisi ni ka sei sa school na si old assembly hall no anka atekuru na nka ese ba Yampaba idi etire kusi 2016 mra ye to aba aban dada ndi place aban foforo so ba yi ya boso amma tese yi huni ayenka ye she school ni se ne sitie na se ne awu discover say anka 7 ponchin na anka say ye se bu yi ban we ye no kre se ye bie school ana say school for you ko na teacher for it radie no share send ayo overcrowded we can abcd we so can we tonjom na radie no creating the school no de my papa nti ye ni dc any mp ye na aka ho asama ka nya mo bia nti aban mu na ade ba akopɔ ha adwen ne sɛ nsuo mmua na eyese beto pele se dija phone pon kwala no na ba ya or how be emma because the dining a wooden structure
ebezia betiyesi enti titafo no hu sɛ nsu na mua a ɛbɛtɔpɛ na ɛsɛ ɔmopɔn kwala no tatam na sɛ tam aso tam nsu yo ɛsɛ ɔmopɔn kwala no enti ama adekyerɛ ɛnkɔ so a yɛabɔ na no na bɛyɛ 5 months ni na nyame yɛ adom ɛna yɛn di wɔ fu bi a yɛfɔ kolozo kan Ghana wɔn mo bɛyɛ bi wɔ ɛbɛboa timantanfoɔ na wɔn baeɛ na wɔn bisaeɛ na wɔn sɛ wɔn mu skul no guiɛ no ama nkwadaa no nyinaa bɛsu ate kurom ɛna wɔn to aso ba ate kurom bɛhyɛ ate kurom sɛnea wɔ hɔ si teɛ ɛnukure ni obìnrin ne baeɛ no kɔ obìnrin no si ɔsɛ na saa dan wɔ yi na nkwadaa etum a wɔn esua adeɛ na ɛbɛyɛ dan koraa na ɛkyerɛ wɔn adeɛ koraa adeɛ no akɔ wɔn tirim na wɔn yɛ exam sɛ wɔn atumi apaase ɛnukure ni obìnrin fitaa na afei na wɔn su nti wɔn kɔɛ wɔn afa nni agorɔ ɛna wɔn yɛ sɛ wɔn bɛ bɛsi simenkan deɛ no deɛ a ɛnna wɔn bɛboa na wɔn asi ate kɔmpi deɛ ama yɛn a kyerɛ sɛ anka ɛnam simenkanfoɔ so ɛna atagyefoɔ wa na ate kɔmfoɔ nso yɛate deɛ nso ɛbaayɛ na MPP4 a wɔ ate kurom ɛfrɛ BCE bɔɔ na amanyɛ sɛ sei na NGO4 no ɛba bɛyɛ wɔ ate kurom no BCE amma kwan MPP4 na ɛfrɛ yɛ MPP4 executives na hɔ na ɛfrɛ BCE sɛ ɔma te sɛ NGO4 ɛbɛbɔ ate kuromfoɔ na BCE so kyerɛ sɛ school no ɔmɛde ama contract nti ɔmpere saa time no mea mede me phone yi frɛ BCE frɛ ohumi nɔma nso wamfa ne yɛde obi nɔma ɛyɛ ɔnabo Paul Asamoah Jima ɛna yɛde obi phone nɔma ɛsan ɛfrɛ na ɔfaeɛ ɛna yɛ mmerante hene ne kasaeɛ na yɛfa no kyɛw sɛ school na yɛ mmienu ɛyɛ primary and JHS nti bɛyɛ yie a ɔma NGO4 no si baako ma yɛn na ɔno nso sɛ tam so na assembly no bɛtumi aboa yɛn a wɔn sɛ bɛsi baako ama yɛn this is sɛ wɔn bɛsi mmienu no nyinaa at a time nti nyɛ adeɛ a wɔbɛma kwan nokura ni ɔman no nyinaa bɔ nyenye ɔman no nyinaa kyɛ sɛ obiara de awerɛhɔ sɛ BCE ama kwan na saa dwumadi no ama so na saa bla mo ne kasaeɛ no adi bɛyɛ sɛ mmra he it was April yeah nti ama yɛsan ɛne wɔn kasaeɛ wɔn sɛ wɔn de ama contract na buidam na wɔn sponsor afei yɛahyɛ anim a ɔsoma ɔno ankasa ne PIO Mr. Debra ɔne ne nkurɔfoɔ ba hɔ wɔn ba Tuesday wɔn sɛ Friday na wɔn abakate sɔd ɔne wɔn ne nkurɔfoɔ bi a wɔn hyɛ reflected jacket nipa mmienu a wɔn di tape na wɔn sɛ wɔn na wɔn yɛ contractors wɔn bɛsi sun asase no asase koraa a presidentfoɔ areserve ato wɔ sɛ yɛbɛsi school dan wɔ hɔ no yɛkɔkyerɛ wɔn sɛ wɔn no wɔn pɛ nneɛda lɔre kwan ho nti baabi a ɔman n'asase sɛ yɛbɛyɛ debɛ grounds no afei yɛdane de ma wɔn sɛ sɛ na bɛyɛ a English college wɔn na wɔn nka sɛ yɛpɛ ha na mo ma mprinti school no koraa yɛntumi nsi anaasɛ yɛntumi nsi wɔ hɔ yɛde ɔman nyinaa nananom agye tu ma wɔn de hɔ nso ma wɔn kɔ aba bɛsi nnɛ yɛnte ho hwee bɛsi nnɛ yɛ a mo afrɛ yɛ a mede mene mo kasa yi nti yɛnim bɔne kɔ a ate kuromfoɔ de ayɛ DC ne MP ɛne the whole assembly anaa ɔman Ghana a bɛsei wɔyi akɔyɛ asotwe kɛseɛ abɛtɔ ɔman no so a yɛnhu nea ɛyɛ yɛn ho ne yɛanhyɛ ne yie na sɛ oyɛ na bi ɛsi wɔ sukuu mu hɔ a ɛde ɔhaw bebree na ɛbɛbrɛ yɛn mma yi nti aban bɛtena hɔ na wɔatwɛn ɛma oyɛ na bi asi na owie a wabama yɛ kɔhyɛ anaasɛ wabama yɛ die sɛ sei na ato ate kuruman nti yɛasɔme deɛ ɛmu ɔden yɛsrɛ obi biara a wɔtie ni sɛ
ɔwɔ mmoa biara a wɔmfa mmoa yɛn na yɛntumi ne aban kasa na anyim ya baabi biara sika wɔ biara ɔmpɛ na ɔmbɛyi yɛ haw mfiri yɛ so anyɛ saa na ɔsɔtena sɛ biribi si a nkwadaa a bɛfa si wɔn no ɛdɔɔso bebree akyɛ kuro skul yɛbɛyɛ over 20 years ni 20 ɛna nka mi ba bɛbusa wi 20 meboa ɛtabudan ya na de sɛ aseɛ saa tam no yɛ sɛ private school ɛna yɛnkasa ɔman no wera ne yɛa ne kɔdu baabi na afei deɛ yɛahoɔden ntumi ne yɛdan de ma aban yɛdan de ma aban koraa is more than 10 years yɛnyɛ school dan na nyɛ bi koraa na nka adeɛ ne mmienu mpo na nka baako mpo watumi ayɛ ama yɛ a ɛna baako aka no so yɛsɛ ɔman yɛmfa ɔmenere ba na sɛ yɛmbɔ afɔre mpo ne yɛmfa nstate biribi a anka yɛbɛtumi ayɛ yi na si keji kɔsi JHS bisin nnɛ yɛnya mmoa biara mfi aban mu nti yɛasɛm no ayɛ mmɔbɔ yɛni ɔkamafoɔ akyɛ kurom ayɛ sɛ gyama yɛde yɛnkaka naman ho ayɛ sɛ yɛdeɛ sɛ sɛ ɔman no ayi yɛtote no koraa yɛde asɛm kɔ aban mu a yɛnyia nea wotie yɛ asɛm na honorable Peter na wo ka no wo si honorable Tom Budu I think say time no yɛ NDC time meboa ona na yɛ aban krache the reason ne sentia project no mama fa ma ate kurom ho no ma wo de call for ase the reason is say now mo event sa site wo no na accidental CM ja kosi nti sɛ ebe ya ontimi emesi dining wo ate kurom na mo si dia sɛ sa dan na asina na na hanum ne de ande nsuo ne ayimmo nkora no satam no ono ani panifo engineer fo na isiai omo ye wona boto mudi egburaye no ni say 2016 ni ne party ni ba sai retaining power ndanka yisi obaba nanka oboboye ene se fufi antrata abai ni kwasi san ya disi ama ya hauna akoya kasi amanya yisu pre abanya yenye obi a wotie na NGO fo no mo so ba yesen kon be ye de ama mo no Coalition Ghana fo no omo so adie ntina the current DC ama opportunity ama mo so ansi dan ama mo onia omo kan say omo si NGO fo de omo de isuo no omo ye hwadwuma isuo ni etore but sitri me yeah bisa uni friend kwa and so say we toilet dan ana say ye isuo dan because minim yetia this is in the forecast say omo de omo si school dan na say me NGO na first ni si toilet na me ye isuo na sa afi de ma tema kwaban mu say afi de me ye school dan ya o how ben de wo ho obroni a ono sabi nyame aye na dom nyame ahira no a wanye ni sika na so de ba di mai mu na de abobo ehiafo a anka how ben na wo anka ye school ye mienu oh there is sana teje a mu de musi ba ko emwaye na sa melu so a onso asa melu si ba ko a anka minim se asem wi ya asem a eto asem a ede asem a ebema aban no kwa benye enimyam enso honorable DC say on once the pipeline say that India Umbisi school nine wa ateku mama ateku mponti one print the scene there ya somna ye mobo yes sir 90 honorable Peter de wo kan kura no se ye ka se nji obi kura mra no mmeboa mo a the dream ateku mani na how na batini almost emma wu nti se bibi ni na se
almost DC, no more Yasampan country, no, this is Ekase, on brain, no, you be my here is in the sun, I say, you school you for how bad. Young Nana, ever factory, you see, I know Macasa and I see there, or more adding up by say. And only MVP for Mobile, Mobile, it's Yasam, I did Ahenkan FM, senior Mumbai, and a bit me a boy and ma, the NDC Nakasa, they are pilot, Post, and from Sumpony, and Jasenia Mania, more boy, near pilot, so, and you will be an assassin to sell if you're with me a boy, this year, my kind, no, soon and come with me a boy, Emma. Bakumpo no mbetumi asi anaase keji mpo no mbetumi ya manya o mbetumi ya manya na atekomi ya mobo ya tekire wo mpuntu mu yehu ya oboafo ya nyamenkwa ni ya boafo nyamenkwa ni ni daso yenim se da kebi obaka obi akoma na wetumi aboyan nti sa dia dise dia yehimu akam okay okamafo na menim se wo pen so na mo yes o mbesi eye ayarsabia no so a wo pen so a yamene pen 2016 na se anu yase abo ne eye iron rods ne ho akade materials ne bia yakado dada e dia na no so asi kwan a project ne nko so 2016 na no so won abo tambudu eba cat sword ama o mudi ma contractor ni echa blog ma kuma ko 3500 e ka say ni na ke wem ma ni na say ana odi anyan ross eba begu ho a anka o mo eba start ejuma no na ejuma no na ya ko ye ti say eyentafo na o mu ye ba ko wo zabo na o ma ye ba ko atekrum the same contractor into or started zabo de no ma me ka say o mo de ko do roofing level nanka akaka bia anka wo mo yi eti 2016 ya to aban ma aban ni so say no ye nim say current government no ever to aso amaye between the zabo de no ko do roofing level no me ka say de na tie na tie ni si ewure numu na iso ebo no then the blog they say and that so ni na say na wo sha o man sika ana o me ma contractor bo di cha blog at say say na cement bo be di ekodu they say sabasa o mo de ma contractor for fra ade say aban san ko pesika for bi na o de be yi enti ni ekoso ewo wi ase ana say Ghana men mu say aban we na ye enti ni ma ba men to aso no eni kwe ni amua mo man ni ye mpuntu o man ni yan koso de bia o man be kachiri ewo mpuntu duma mu na no mo de mani adi akire sa hospital no mo de mani adi akire ye ni adi akire be sin ne ewo budget ni say ya me ya dum ne say steady e ba somewhere o mbetini o ma ba ya maye honorable Peter me fa won si hanom na odi yaso ye de ni edi akire de ebe free mu ababia no ye mama so ate mo so de ebe kobia no na mo so mama ya so ate ye nyina ye nka mom se de ebe ebeboa ama achi krom sa sabi meme de men kan se school dan sabi nwambuo na o masidi ama school emofra ne timu no ye betima hwe na yesiesie de ama mofra no me ye na ase anopai obre no wadaje yo me so madamasi nyame shiamu awo mwa da mo de boan damasi bebre onyamehia oni wadwuma yefo na yeso yada sibebre yene eye opanyina wono okọ eye achekrum a o kampanyfo wono prempuntuo di ama achekrum ama o ayikro na tumi atumpa osan so ye former assembly member eye Owura Peter Akron ene yene no ekobo enkomo no na abusuafo hwe ya papa eye ehometesem
ya sole di dwe yanum na education is one and school there about where the nakoma so no doubt about the wakoma so because that's the reason why I would free SHS the aba yet yase but on say the bia wo mo e school hunim de ne ka say e form no school no ase na sei with the agenda nyina ko secondary school so and I'm here free SHS and we yes you can do all that na say akra no wanya tete na free asia foundation no who sit down na say foundation no asia mra edan emu abusuafo edan no emu ebebu agwa mo sabisab wo ye nkwase aduma obeye breguo aduma aya obeye etezo odwene wa wonte ase bra Facebook na be hwe edan a we kam hu ya at least ukọ ba bi kura so mu ni school ho oden aka yesima kagifo no mo na sabi komo na tena honom but be hwe dan a yesi from class 1 to aye JHS be hwe edan no chese enua na nkasa ahono enua na huno ena enua egusuru nyina so apro enti nkura no one ye do mo nkwa atosem nkura ne pese ye ku ho mo yes ma me ka ne sa mo bese nkura no mo no omuwuo because nyanya me na dinipa ho afofie ena obo nkura yi ho eban ena mframa huridi etu nkrofo mo masisi edan krampo a omo sabi kakra omo nsam mo make sure say iron rods bekom cement bekom ene nnuama ahodo bekom no nkura bese 300 mo de o magusa edan wemu enu krampo sa dan na panfo krampo sisi cement buom no wakofa 142.11 ayi elemo se 1 dia si krampo no ebu ensuo tobu no na mo de nkura gusa roofing sheet ni nyina na tete no ade na mo yesa nti wei mo be hwa man subra ni bia na se mframa kasia bi sabio enko akiri ebebo na tu dan yi na sabi enkura ni bi ko pra na obi sabi obi ko firi mu a mo be se tuntum akọhọnum agwaka kire won ma me no se o ene nyame no ade ma ene won na agie ene nya hye saa eno de mo be kọ se sasia me ma ka kire kromofo se bi embaifo tra ho ma sa school da wei ekofo yo na bi ba na kromofo baifo ba masa mo pam won mo me ka se mo pam won ma bro abo ne nua da bi mo pam won mo mututu pam mo firi kro ni mu because mo nwene mo ho atimansa panyufo mu wonum no monwene wo yes the MP honorable Kwadwo Ponkroma I respect you a lot but honorable sa dwumadio we sa project we pa sa school nkura we a mote sa da we mu dia ya nkwase asem e de mamon panyufo mu sa district ni mu yes aya ni wusam aya homete hwe nkura na yakwa woni medo matwere o mo se boys abre nkura na ga o matwere boys abre atu we wuti school da mu sada obeda akwatrem obeda ukọ school kwa wani kura nye wani nye headmaster tiduase ensuo to na bro no headmaster otiduase duase no ot awiase a ehye no ensuo to ebo no ada na mu ya ade amani tim ya metesam sa kura so nya kura ketwa enna sabi akurase kura ni ba bia akurase eni ba bia na sabi enji wo bia nya akomapa sami aka sami de bottom sika ebe finance na ma ye project ndi amoma na mo sa koyi osi akwan mo koyi osi akwan what is the meaning of this oman be ni oman be ni mame nkwa oman so na yenkodi nkomo we mra meni eye personal aid edema eye honorable eye Kwadwo Ponkroma the member of parliament for eye of one say Irebi constituency ono kran so esanso information minister honorable Andrews Kwadwo Debla mame no ko bon komo honorable anope na apomo ndoko na asana mola enemu enye papa o kafra fache eko binjimni eko sina mantini wantini nyame adum ye ho ye pa ano ni boni because ha dwene ensem ni bi won na wani hunu na wo hunu se de sebetia na you feel the pain say senka ya mia enka we mefa ne sen si wo hu de ani kire mo ewo achekrum na yakoye no yakohunu dan bi asi wo no mo sabi mpradu asakafracho makase me mfa ne say school dan because si yakase school dan pa anya school dan ni dabi memi krom mi school dan enyenyenyenyenye but chen we ya hu se nua bi a yabobobo asi wo no montabo we ka normally yabobo a yede ma emponche ana sabi mo an yede omugum but mo fa ntimo musua de ya ne say en chance na boss no nyina etete enua tata hu ni nyina no ho no but nkwani ntimo musua de
yɛtie mu na ne yɛhu sɛ yɛhu sɛ mpanyimfoɔ mo de nnɔma agu akwan so a mo sɛ mo ba abɛyɛ ɛna afei obi nso ba sɛ kɔ ba bɛboa asi school dan ne de ama wɔn mo ɛna mo amosa bɛyɛ wo si akwan sɛ dabi mo nyai ma mo nyɛ aban ba abɛyɛ ɔmo kyerɛ sɛ bɛsɛ busumi num nie ɔmo ho sɛ wonim ho bibia bo yɛnkyere mu Aminya medase na nidi kan mechia ahenkan 93.3 no pay nititiro man form of one say repeat ene enwanu ma ache krum chia bibia nidi kan e wo se ma ubia oti ano pay chia say problem of one say repeat nyina yenim nya de from my okay anabo pon kuma ba na first thing oye ni say audit of all school infrastructure no consulate me your audit your pictures will be biao all health facility of one say you been in crew over 120 you win now until be a problem biao problem I wo nyina ye beto e duwa ya so until all this problem you know and yet from my now na wo pon kuma tu ho na mo baako bienu baako o ye nkakra say problem I wo this one so be solve ni na and say then I'm 24 can room was not big me day and kakran nti let's start we ko kwa body number 1 number 2 na school dan na enye ya ye hodwuma ukọ dwafo na enye ya ye hodwuma akwaso na enye ukọ subua na enye ya ye hodwuma ayiredi na enye nti kakran obia de bedu so paje otie zero power hene eye akikroma sma okay se ebidi ho adansi a started project no ho asem kan enye nasem na me kan ka cha from 2017 by your krobia ni fast school dan o ko ni enye papa ni we oni na nti ni nya de from my nti ni nimsa che kro ni problem and pain for 2 1 amo a ya ma ya contract award ya advertisement a contractors are abede for the contractor omo ye award no wi hu adwuma nyina nti asema e de wo mu ni se ache kro bia no penifo enya more free the authority through lobbying through adesere in ABC class mo achekroma ma achekromfo nya achekromfo nkwa okọ adwobi RC DHS amonso school dan na nti no so ka za mwana penifo de bo ani ati sa school dan nti enche bia penifo be hu se ABC school dan inu baako achekrom na baako adwobi nti ayade enim ni nyina de fofo ayade ampenofo so tu ho anamon a ntibia bi sa how ne feel but honorable we mu sa asem atu ho anamon ono mo tie se mo be ka kire wono mo se mpanifo e ba ho no sa bia no nkoma nya NGO bi a wono ba be boa wo mo na mo ye se omo nyai na mo bani mo na si kwan so a mo ba ye bisake de be ka na ode aboso pampam na amashomani ma be se busumi num nie but enkata nso ensa aka no na chese project ni sade waka no modia manya obi a obeye ama mo wage atomo enti die na esi kwan sisi ya enti no ontimi emaye na yanhwe ani mu nkosi breben na obetimi aba beye project dia ma because abra nsu ototo enframa efa sa dan we esi wonom no yade a ehu papa enframa kasie bia abo obetimi de oye ne dia ba enti ede pa na esi kwan sisi yi niti kan eba NGO asem na minim kakafa ho ne se NGO na mo ka ho asem ye Kolinso Ghana Kolinso Ghana na mo djuma mo ye ne se mo boa ama yi tu isu ene ejanambia eme nkrunkru mo ho hihia na Kolinso Ghana no mo ba mpeswa ne so a enye mo kwa na ye djuma no mo ba wo ni MP ene peace na ye djuma nti eye NGO friends na mo tina kasankaso on Netherlands it on penny for the Ghana. Okay. In the Omba Castle community, no, the movement so there was a community which had this percentage, and so I be in Suriname. Omba Catcher MP, MP okay, community a pattern of Bayan, Mafahokana, in community of Hokanti, Colinso Ghana, Mika said down Adamo Baum, Studio Honor Casamotre, and more on our Ponkoma Boam, or what you may DM, or for say in Peswaso. Bon crowd on our Ponkoma Boania Yesu, a Tia community in Patamon, because of Ukabekayam Canina. Sure. And now, I'm more for a buyer, no, I'm more for the Finland buyer. And I'm call Kobe a friend of Jubi because you be a hoye, a center bar qua,
Nimian me wo UCC a physician assistant who sua de no. Omoba archery program bi a adwobi no moba. Ombe ye dum ombe tsa ho because of the facility na ho no. Ma wo ne ba no mo kwa adwobi. No mo hu se enkwala ni bi firi trimenken enante ba adwobi e ba su. Don't presume who ninety a basa because trimenken na school ni ho. Eno mo ye so ombe apesi school dan e wa trimenken ma my school for. You see, I'm not saying, Omo yet school dine. Yeah. Omo and some could sit down or a check room. And we are somebody in Swam, but turns there, you be an amount for person in the politics. When the Becca so could sit down or school down or community beer, the Becca see and pens. Because a buyer young so about the Catranian said in Tubua Akahan. The better Cassian pens. But then said, you hang on for person with the politics crafter. Penifo na this wadi hun say ibi enko yo o mention no be hwe na ayiye ba ko fo ensantimi kata nyangopon yi obi a wayɛ so be boa ne community na ayiye no be so ne mu ne aboa project bi e cost bi penifo nim emwa bi a manfo de be bi penifo nim ne penifo so ye di aboa bi penifo se ndi kan ka kyerɛ no o obi nu na na so nu se Okocha facility be and I say welcome to the B school there being penifun intro because my catch from 2017 in all the facility of the person so Oba me pictures in that. Okay. Then yeah. It's nana yes so one by one. I check from the penifun. But say me bacho say yes solving one by one dey yet ase san say yentimi fada kro enye bibia mfamfiri wo ba ebi mu hono ma modie no critical ehia critical solution. Enti onze obi akọ achekrom die na enye enye ebi so akọ asana mo kwa abodi no betu ebi anka akọ ho ansana aba trimenken a ka ba ka sent empenifo a decision empenifo take am kwa ho die no mo ya de pa na me se bibia ni o si atu obu asini hu the details of it. Ebi a utwa we no wo senye yenim senye bete ebi aba akonom di kan kwa na no de na nye kra what ma say okay kakran ko be ne o ma hu odin betimi ne Yakobon betimi abo no waye de on be ye ko munum se o manfo no mo so wo mo so wo hu ye se mo ye no manfo no ho to mo ne on be ye nti me sha obo se ne o ti fo bo se achekrom school dan no ene ajogie school dan penso bisna bu say o ma ya advert na che identity na community nsi dan no so what say advert ni yi pa o je enyoma e wa advert ni mu a eye school dan e bi nim peso so school dan mi nyeso so ko gida enyoma mo dia hihye mu no e doso enti o sha e bro assembly ni threshold so assembly ni threshold no e bro scanner mo de be sa dan e bro so enti na wo say ko regional central tender committee Mama approval. But it's you. Go through that process now. It takes some time. You know, because a contract and then award letter. NCB, oversight now, Mama, be a water. But honorable still now, no, ye NGO no one manyanti as ye. A dear Panama mo prevent one my one instrument because na me bao because chroma no per report e gada ye no na ye gina so aye so ye de ebusa won nsem yi won mo kire se omo baaye so omo ba ba ye de ama won mo na eye kromofo no bi no mo efre eye DC ka kire no se NGO fo bi aba omo sise ni na mo so be stop e wo mo en kromofo no kire se enka school ni ye 2 from eye JHS Kafra KG sa kwapim JHS enti be ya kamma eye NGO no NCA bia JHS no kora ma mo because enkata wa anum no eye primary mom na mo be ye ho adwuma no na penkata ye nyan primary da na meboa ndi o minya me no kasa na so mpeso ba chimase mpeso be family no enya se me pese wo dia wa ikro na ni na ho na ma ni kan ka tro se NGO ye no na ye adwuma district no okay NGO bi enti be ye adwuma wo district mo on assembly nkoji permission and on kwaji permit NGO person to school na the first place of the call a assembly that the drawings back for someone one man permit maybe as an so nanti officially no officially NGOs for na ma ho okay yeah NGO for no agiatum any assembly na agiatum so me ho adwuma wo tiri men kan me no ka se almost school dan is here
and you want to prevent to be so many to speed out baby. And you know, make sure say a one-time project or more year. A one-time project a partner na wa butire ni say omo be ya masa kowe. And you no mo do omo ye nsuo ni tie fi. Obi omo be ka kire. This is the first time they are doing this because I'm not from Bano Buku and Kolawi, Yasadi no Mayamo. So be an Yasadi. Indeed, Mr. Bibu ha, a politically tinted. For the Bua and above a person. A dear, you knew say a problem. I say so. I didn't know if so the Buane so the Cassidy. I feel the OC CMP and I feel the Mamma can make the in Siprambe. The Bibu ha was here to your boss. Now you say, okay. I dear, you can, no crack, and I know crack. I'm not too bad to say. Calling so Ghana, me for say the assembly in a year. You be any one that turns a number. TBS, I know, meaning say, you buy a calling so Ghana and soon or more. The first time I must say, I'm by years would die the abois in your no in penny form of Mokano way. And the say, such in King's school, to the article school dining there, and penny for every 2 1 more to 1 more year. I'm a contractor. A wall letter, and to be our best started to my baby man. Okay, said the Wasibia can say contractors no enche on be cost site akoye adwuma no. Enti ebreport on be cost site in the ultimate country wo hu. Okay, so na really kind. Yeah, a wall letter. And say it takes some time because of the processes no. A because central tender the committee. Omonya approve about omonya a wall letter. The training must say NTB, San Ben from my son to the NTB on the side, not the started you man. Already, when the can't call. Chronoswako, alcohol, the Yomisi Dino, and Timpenphone baby than a BC, school than on BC. They are cast a contract and they move on our side. Honorable Mayana was say, na Yamfo Ensiano mo. Na ye hwe animu said the wakano e brebi ani achichi no betimi akono makoye project because media sisi an biyam hihye the mam ofra no man kana meboa eh no kre e wo se wo yam hihye yam hihye se bi kan ka se ye ni problem e ho nyina nti na yetu ho anamo no sa na me be ka se ye esukese bridge no na bibre nyini afi ye wi no monka ho asem bi ya monka ho asem ya ka pa chairman me ka se we ho an ma chi dwuma die so no akasa wo ho aja ne waso je ya o twia gyina si e bom pa ya si ye wi so abefam ni aka ho asem of course ya be ye ni sa je waso se wa ma konya na ma chichirim se penifo e di contract na ma contractor and the ability to man ho na mo. Okay, I mean say na yate ya da se bebre ye ne eye ofanse airebi abato mpesua so ona bokwadwe opon enkroma obi a ohwe akire na ototo no ma de ma no akwasi broni se personal aid eye owura eye Andrews kwadwo Debra ena ye ne no kobon komo no ana won so akire se mu on behalf of eye mpanyufo a won ewo eye mpesua no so no a mo wa ban mu no de omo so eye ena ono so akire mu no ai Ghana edin enti achekromfo eye personal aid edema member of parliament onimonyafo kwadwo opon kroma se yanka nkyere mu se kolisofo emfa official letter anase kwan ya woso mo fa so ansa na ye digimadi na hwo mo nsa no wono mo fa sa kwan ne so enti no do ebi ana eye NGOs for no mo ba krom ho ebe hwe ye ani mu bedi nkomo all right but emra na say ye woso mo fa so no wono mo fa so enti ano na ka hu bi enti a ebi o man fa project no ama NGOs for no we from Honorable Kwadwo Debra Enchen. Wow, interesting. Anyways, are good? And to us Enchen kan chira mo so on baba site. On baba ye adwuma. But me there and so ha me papa kwesi se dwuma die we be wie ni de me kofi mensa da meka ho asem. Ai owura Kwadwo Debra da bia meka ho asem. Etimu si wie nso asade wa ye no mea no mesa aka ho asem wan ga se menka kura na meka ai sade be ya ye nyina na ye behu se so betimi aba mfa so because na nke yeso se ye hwe nim se betimi anya NGOs fo bi ama wo ne mo
na said the project na kwa di contractor honum ya yetete si asi obi aba ho na mo pam no ntino na ama ya so ya adwuma ye kese ti si o makwa ni mada ho o se enche na mom enche dia ye mpani bosumi mienu bosumi miasa bosumi num bia bia mo because already the project no said the asi bia ye no do ye mompaye me de empaye isi awa achimodane ni pesua so ba bia no o bompaye no abobi de ama achikromfo ache kromu bompa ya bobi ma school mo friend pa because se subra ni bia yi ni ti na nyame afafia ni mo friend wa fofia yanti asem de yanti asem de o se me boa mo show Facebook live no mo amahunu de atwaguo no ti nyo obi na beka kire wo asem de dika na mayanto yan koma twetwe no so na yamfa yani enchemu enso so ewo eye achim abnase achim abnase na honom soso no sam no ekasai eye apomden hwefo no anasa ya hwefo no nurses for mo ewo honom mutiri ayeye mo yenya babi omdo mutiri beto no matimi aboa mo adwuma no akonanim yane eye assembly member ohwe eye kreisuo eye onimanyamfo Evans dakwa wono no se enhye ho ayedin se unika prak wono tum menye de bia keje yasum machio metro so aburu na oyina poma adom na mopa ebonti ye da nyame ase na obi ya chen ade aba Ahenkan FM na no pay ubi sa de atima bana say na honorable kafra me twa no kafra na wo kire wadwene ade apiso honorable wadaro mato asoma yo mada wa say asama achen de aba Ahenkan FM kasa fide secretary so ubi sa atima bana say ede na ekoso ewo yempate manase ekumu ha na nokre honorable kode opon kroma ani yewura DCE nokre nyame anim yekọ assembly ho eye jumaso a yedidi boa na mso mpeso moboa ma bibiara efa na tuma pefra ewa Temansa district hano yekọ srei seye ni anum anese fo no nokre nyame anim ebobobo enundu enumre obekọ ho no nurse ni eni ho esanse se bibia odi ni kibeto wakọ ha dan ewo ebia krom ana sebe quarters inso esi baby fufuro ibino yede kwato aban nim no aban so ditu so obabeboa ama yenya nurses quarters esi ameno ka say yesi 3 bedroom nurses quarters ibia ewo no toilet and bath and kitchen ibia kama nyame adoma hebe ebedu February de na yebi ano. Oh, okay na when the project you feel say that ben no project yes share fan na what me nsemo ani ana yewura DC for la samwadi ma ebeka na nanu matera nkonya ho ama yede aso ebofo and not just as is an a doctor anas form wo hono no ma han dan mom na dia ma wo monte sa nokre nurse ni do bia ono ana han ne dan after ye bia ni wi a yede be ma mo a ende sebe omontika han dan bi eye ade a eye na ebeboa ye pa ma no matimi akọ eye enkan enti na wo se bra be na ye commission no na me aduma ye ready see ene pedifo betena se no contractor na ye man 5 months na wo heduma die 5 months na wo twemi ensa enu bosome de ye du dia all right na ready adum hwebe ebedu February mu de na ye bia no okay mayana sinaye momabaso se mosoma dwene sebio enkrofo ade hia mo ba bedi dwumade aboa mo se de be ya mapom den nsem betimi agina brane na enemo pe ba biri ama mo de omutiri ato ya momabaso maya ade se ya ne nyina hwehwe se betimi enso akọ eye enkan etie nyina mo mpaye na ye nyina eye contractor na chiri gina pa se de be ya dwumade enso betimi abaye krabehwe ebeda ma se mo su bibie ne ebia mo de mani di akiri ma etimi koyie na Ahenkan de nokre we are the best in the East Ampa. But before so be kon we project when ye MP project and say assembly na NGO
What's your MP? So just a Mako in here, and I the bar and a radiatum, Abanase, Minsaka, Bacoa, and then he finishes courtesy. Okay. Would be at your room and in trust was war. Maybe I'm in Saka and oh, okay. I see near down Abuasi. All right. And a pair that's a bring a good point out there. No, Adaji. Mo and no Achim Abinase one more assembly member ya Onimunyan for Evans Dakwa and yene no kobon kono no say enhye wo ho a chairman no wa yedin omo motaka sa bebiri no ya kapreman fo nko a hwedu ombotom si dede ome dede sa antino yada honorable member for offense ayire bia bato mpesua so honorable kwajo opon kroma yada wase woni aban krachi a wono so hwe mesin so honorable Paula Samuajima nyakopon hiramu yes muye ni say ya beka ti honorable kwajo da bla ba ko na mekan se wo mpesua so yes jeni ya kan a assembly members so bo mabaso yi enti muye ya beka enya so a yasade no ye beka aha ti yada onuma se nyame hiramu sanse obi di sie na watu kwan obi firi bale bambo de patam ton eno aba piem apoe mantem ya ti oba no onya baabi nane ade asa abre ya no mama ye din na san ha dan ya due ti yakopon hiramu okay aha ni baabi amadri oh wana betimi ayewe mo ono na betimi ayewe na ka ho abiem ti wana bo kwajo ponkroma woni waban krachi mo wana betimi ayewe di ama achima brasefo mo nyame hyiam ti mo san koye the same thing emfama achikrom anase achekrom fo enso mfama yen na no so ye ba beka abomaba so ye kwa ho so biem ye de ani menkeni wonu mo no ehwanum project bi koso a project e bi mu nsu e bi mo tempenten kwa mo prebi so mo sabeka o munya no o mo do mo try ya na onkomo na na wadoruma utrinko onkwa so na ya apoma nyame adom me hoye okay ya da nyankopon no ase anope ya ba won chan a aje ya bebo ya ni akonhoma wo mpesua so a ne hu se dwumadie kama bibi koso wo mpesua so me ba cho dwumadie be na koso wo mpesua kai ahenkan bidamase ya me shirabo se nana kafro nana wotemen kafro menim se wo ben kasafidie bi anka wo kye ho kakra de ma mi san se my feedback yo nena mwase yanko yamishiramo na ebribia no mudi mwani edi echi mwabia mudi beri boye bia no mutimide boye nukure ejuma ekoso awochimenke ha no ebise miribi yede ba mo ho ama yene mo ebedi ho nkomo ma mo kra mo yese mo baboye na de yodi moa na nyame adom yenya NGO subi a mo baaye o mo yese o mo so o meboye na ye kra na edida so enim na elim se bia o mo kan sa no mako na nyame nchade o mo de o se aye oyo enne ya me no kasei se u behu school dan a o mo si amaya mentem haidie menni ni se school dan bi wo hosa na atiefo ne ahwefo momomoden wa wutie wa wo hwa de wa hu de ekoso dada de ye yi di kire mu eye kirimenken eye school dan a enei NGO ya from say Koliso GH omada roma omo epegade esiri menkeni kirimenken wonom enso ede ama wonom ene atwa mfonyini ede kire mo no project no yebeka say almost be 70% ene omo awie enti we de nana baby fo pebi nanso mo bre NGO fo mu nya bi strategy be na mutimi wisu ya mutimi convince wonom mo ye project imamu yo bidawase the medical can say nyame
Ebi sɛ ibia no wo de kompa ebo mu a ne Nyankopɔn aboa wo na yɛte wɔ mo nka no on bɛyɛ project bi wɔ adwobie okay enti on bɛtu nsuo bi ma wo na yɛde kɔto ɔmanim na ɛnaseɛ no deɛ yɛde bɛma ɛyɛ director wɔda ɔmo ano wayɛ ade papa bi sɛ yɛkaeɛ no wamfa to fam ma ɔne aborɔfo no ɛkasaeɛ ma mo so ɔmo gye to mu ade maeɛ okay and project no brebe no mu firi ase a aduru sa abre yi ɔmo pigya we di asi wonu yi ɔmo firi ase brebe yi oh project ni start ye me first be 2 months yani mo start project ni 2 months ni ai wow and aduru sa abre ya ye krusumpo just enya samaketowa ya no bebi adu ikra me first busum we ebe kwa wie kra na omo wie bibia enti we busum edudo se na contractor nso betime wie atene nsi akura de firi hu de amamo busu yo sha tere de o ye se busum ni no eko mi ensemu de na wa wie oh okay okay enti school no mu obi wo hodada na asai ene ye wedi amamo ana ebi ni wo kura ana afi ne ye wedi amamo ye ni bi kura benia ye ni bi kura enti mo friend ko school no he na kwala no abi ko camp ebi ko atikrom ebi ko odan kwanta wow enti when say no assembly no anasa mu aban mu panfo ne tie no mka so ma ho boantimi enso ena ma mkope NGO anase mo na mu ni se da bi e wose ye NGO no mboaye yo nukre yedi tu manim na omuji tu mu se omahwe na omabaya maye na mumu no sabre na yedi tu manim no na aban no enya hihye bi se bia ombesi schools bi ama mensi no nti ya yeso eja yehia ade no nti na yedi ya no toto yedi ya no toto a na yame ya adom yeni abrofo yi ehia ya omabesi amaye wow yemu mabaso na yana masese matimi adwene ya yemu mofra no ho because baby omo nanti di ko school no me gide se mu twepa ohu baby omo mofra no nanti ko school no emutwe hey emutwe pa wow ye de nyame ase se we enti we no okay na ka sara ye pre no na momo no emi se awu ye le se ayi camp yes simbi e wo ho ban asi okay no we no beti asi pieces e dia mayen oh ja para no pija no wa for camp yes okay enti we mvan se kg ka ho hu kg ka ho from kg to class 6 and our office is also room. Wow. Na kitchen nyina nso be wom ana me boa. My friend be didi. Kitchen wom, office wom, canteen wom. Wow. Okay, nana my nurse said them di kan kan you know my ade say my dream my friend home because baby I'm afraid nanti a muko school no aya ade a how bebre wom 190 no akra na ma na ho ode so te afi krokodu o madu school mu no no abre adesua ne hye dantimi nkoye wanam kwa so kɔ no so ekwan so asɛm yenim eti adama se pa say my dream my friend ho nyame nhira mo wona o my phone nyina ene anamo o matuo de bo ankora no yo yeso eda mwase yeso ye bompa ye se moso nyankopon moa na madwuma no ntumpon amen na ye muhie bia no nyankopon afema mo na odi ahenkan aye fa me so ye srampa bo e de male se nyankopon aboa no na bia obe bia no anye yie amen ye da se bebre nyankopon onhyira no nya okese amen
yɛne ɛyɛ odikro de ma akyem kyirimenken ɛyɛ nana sɔfo ɛne yɛkɔɔyɛ a yɛne no ɛkɔbɔ nkɔmɔ no school dan no ɛfɛ papa ɔmo wie yɛ but me de mani bu ne sɛde yɛsimi yɛkuru so no esi hɔ no ma metimi sɛ yes school dan no yɛ ade a ɛfɛ nyakopɔn enhyira ɛyɛ kɔliso gh so amada roma mahwɛ aboa ama enei ɔmo si school dan de ama kyirimenkenfo mmɔfra no ɔmo blɛ so bɛte bɛboa ma mmɔfra no adi so abɛtumi akɔnkan paa we mu de ɔmbɛtwa kyɛn yifo no ache kromfo no because ache kromfo no mo computer yo mu ni bi computer lab no mu ni na ba bi kro mo treasure ade akura na da say headmaster kura ni office o si dua se ensu obru na efa de computer ni kwa koguo na headmaster na kwa trem arewo pa to adie mu kira ye ma mutiri nkwa emofra no so school no mu wi a mo hwe so na mo nkọ mo hwe so na mo nkọ yakopon hira mo payifo am mo matua na mo pa na edion oh aha oh da wasio koloso nyami edi yada wonu mase yakopon hira mo na nyam mo kase okay ba enti wodi amamra ne ntwan na memra nsa ma yenko ahoma ne so ebiem enebre ni ho ti yedi enkomo no tentem so na atimi so aboaye ne mame ne opanyina no eda eye koliso Ghana ano wono ena ene nyankopɔ ada Roma waka o makoma se da bi mmofra mo kyirimenken efafo mo bredodo ahun ti wedi omunkoye omomwa ena omakoye omommo asi ade fefefe die ya me no mienu ye hwe yi ede ama wono mo maye enkone no omommo nkomo owura eye kwaku bu ama champon ono ena etua eye koliso Ghana ano opanyinu adaro matemenka mama wa kyen de aba Ahenkan 93.3 FM so asem dika dwumadi so ayo mejo so na akra mpomai aboko yede nyame ase yeah Dedi kan ma yem mama ba so ene adwumade amu edie Ghana fana ba bia so me ai bi wono ma e bia ye nim mo ye wono mo emwa Nyankopon enhyira mo na kyirimenkeni de mokoye de onya si aye school dan di si wono mo e de na mo hunu ye wo ho yo mi je se na o kan college no ye NGO ya tia ke se ye de boaboa miaye achimansa area ni ochimamu de ye project bebre ye target ni issue ni toilet ni ya apomode ni ade but ye koye project wa debue ye ni omni ye koye ma issue ni toilet no ana na ye twemu ho ne hu se kyirimenken omo problem ake se ekwana so nyina school ba kokura ni ho na je se nkwara no nante ko ake krom ni ekwan wa ti na ya plan ato so omo so na je se ade ehia omo a na bia nye toilet na ze nye nsuo na mom school no ehu hia ti ye ko plan mu na ye so se mo bi eba ebe he na ya bo no mo nya school nti ye ko anasi ye ko yes ade na based on the fact say you hu say school no e ade a ehia kuro no pa cinema ye ko enti when say no enya mpanfo no mom na ba mo de betu manim ansa na mutu ana mo na mo ko na mo ye mo sovie ana mo hu say no omu deserve say mo si school dade ma wo mo ntesa say ye wo ye na mo kana ja ye issue ni bi wo nyina se ye jobi yaye wo abenase yaye won kwanta dese yini ye konkura na sinyina ye ya bia ne se beboboa nkura ase ye ko ho no ye se omo no a problem no ye issue a school no na ye issue wo betima kana se ye se demand driven se ya wo kuru nya ne ye ko hwehwe ye ba mum ye hu se problem e wo ho no ne se ye hwe ne ye boa okay enti project no ye frase ebreben na ebreben na ye betumi awie di ama eye kromfo no ama mo so atimi awisu ye hu
some more problem there na che na ye moa na nyame adom afia na tete nsaka obi a oye so obebo an enti project in the shashe this year ya na ye pese in fact na ye adua na before say December no kra de ni awie ni hand over but afia na ye ye boss we wi enti no ye pese by January February in the ye be na ha because person kwala no school term ya ombo ye na person mu school kwa wo. Oh, okay. Ya depa anase ya sempa de mayen enyina. Enti coalition ankasa no opanyin wadaru ma yanka ne se eye wana o ye ho ntotoa bibia anase wo eye abrofo bia no ma partner am di se adwuma we de boa Ghana man. Coalition ye canon full name is Community Livelihood Support Organization. Okay. A organization yati M24 your board and your advisors near them. All right. But anyway, we show me wo amanome am fiska na more for no na any organizations na especially in can PV Belgium. And Timina me fiska na me dia bre omo. And the coalition no ye local organization and as a Ghana organization. And na omo ye eduma no na me mom na me wo no ha me hwehwe fiska na me dia bre omo no mo aye eduma no. Okay. Na endi se akoba se ebia mukokro bi mu nam ko se ebia mu hia ensuo se de wo ka no mu hia janan mu hia school ni ade sa na next process no anything mo ne aban no nyankita hudie ansa na makoye project no ana mu ni krom mpanyufo mom na enyankita hudie. No say ye ko krobia so ana se eye nsuo ni janan ne de ya na nkunu bibiri edi letter brain no mo tro letter ba nti your applications be great go. Okay. And the fact we are na ya no proposal na say a big project near their command more for no. And this almost here no more is near their coin. Now before also see a bay no dear Krubia so your nimpany for no hin and near didn't come up. And a signing MP our area on also a casa. And I assign DC events the DC and I said this is assembly no. Okay. And so a casa. Nti ye nkwane ye ya ye pese stakeholders ni na ya ahemfo kumanfo no DC MP omu nyina ye bom amane na ye pese omu nyina nso ye involve ewo project no. Eti matimi akoba bi se mokoye project a monya challenge bi se ebia stakeholders ni bi se ye ntiase ma mo enye project no especially bia me fan se kromafo no omu demand ade no mu hia etianfo mo na tiase na mum aban ni mu panifo se ye ntiase eno na koba ne sa mo ye dai sade ye nche dan share bisa ye share that because the problem ni na akoye se enye ye na ye de bia ya ba ne ya be ka se ade wi na mu hia da bi ye kru no aka se ena che se ade wi ye problem ena e ba na san so a mi the district assembly ni MP ni ade no obia unim problem e wo krum ho edi se obi ba so oba bebo a yenya problem bia se ye de ye mpeniza monye sa ade then omukra no ya na eyo de so mo be because sane ma we nyina no sebi enye nju na esenka ye esenka aban ne district na ye but don't de omu ni sika e omu ni sika na so obi ba bebo na wa ya ade ade azo untimi ga zo ma na nye na manya report we free eye ache krom se wo mo so hia school dan ache krom de ono ye ti se omo school dan no government na ankasa approve dada plan no ho any DC no I plan ni MP o ma yem to ye dada aya approve se omo ba bi si ebia ma omo nti ho no de necessary plan dada for the district assembly and then no nye no fire ye ho sa enti monko ho kra monko achi kro mo kra se mbe project bi sa ho Debbie ye de ko ba ni say ye say ye ko ye chirimenken edan no okay and ye say anasem penfo no train say nkwala na e wo chirimenken no mu ko school wo achi kro mo omo nante na ko ho
ene camp for nyina na ye na ye kwa akɔhwe school no a ɛwɔ hɔ na nkwadaa no kɔ no wahu ana je se ye kɔ hɔ ye di ye ni kɔhwe ta bɛ no kra na so broni na ɔbɔ an no aba nti ye ni nyina na kɔhwe school dan no ne mom ye kɔ ni hu sɛ ye school dan no na sɛbe ye ntabo dan etutu na ate nyina sɛ ne ade nti hu sɛ ɔmo dan no school no nye papa but na yenya information say government no approve omo school dan so omo ba bi si ama omo nti ye de ye ko ho say ye kwa akohwe but anyway when you do krumo so de obi no baba be ka say ye nso na wo hu ye dan no e de se mo be ye man anaze ze mo ye ni say but na ya de ayen ya te say ye district assembly no I am to create say omo ba bi si ye dan ama and for that matter, ne betima ka say because of some say assembly no aye ho nkrata assembly bibi bia mo ba ya mo nti mo ne assembly no enya nkitahudie bia emfa ho ache krum wo de dey okay ye ni yakọ assembly ho say ye pesi ye si school dan wo Chimenken okay I know mo so eti ya say yes okay Chimenken de ye betima go ahead because ye school dan na yi no and yet in continue private school there be you say government school here the map by you ko district director no and e nyina ko DC no na e ko bo mama na say na be say you be sit down no but you be here teacher for you be here say nti no ye dey ade no so be hand am nti omo ye ko bo mama ne e no mo ya we say ye ko ye school wo Chimenken nti ko aye ko assembly wa na say no mo ko tedi nkita hudie no yo yevenze yekobo ma ese umu ya wa ete Chimenken na ye kusi dan ya nkosi bia ye kwa ya akikuru ti ye dan okay ya da se wa bia no mani e dia mai because na mentime ho ase bi e wo ho no ma na ye nti no ma bi ase but wa bia no mani am ye nyina na ye bete ye ho ase e di se project no aya mu wi a abani chafa wom ana mu wi abani betua musika ama mo ana we dia mo ana mu firi mu pemu ya dia ma community no ye nya de ye ko ye abani no betua isika ama ye oh okay ye se ye si aboa na mom no ye ko nso se ye hia assembly no ne MP no moa okay because sebe obroni no ono ane private ska no de ebe boa me enti enso so meeting so mu dan na ya yi na ya ye gusu kra ye twa ho mfonyine wo ye Facebook ne YouTube because ye computer per se ye ICT center wo school no enti ye sini kese ICT no wo baby ankwara be didie be ye se enti no ye hia MP no ne assembly no moa tene be a project na say na pesi ye no an example and I say ye school dan ya say nkwada akra bia on be fi ekire enso akoho bi okay enti no ye sika na ye di shem no de ye di shem na mom ye be hia moa efi MP no ne di assembly no ho ye teacher for ne ade na even in kunkunya ne ma ha okay and you say you bet you sika na mom ye hia mo afiro mo ye opanyini anopai ma yenase yeni aso obre ne wadaje ne nchiremu a ode ama ye ne bibia ni soso a wadaro ma baba makache na yese nyankopon so ahoden se onwusu anu mom ne ba bibiara mu yibi ade afidi aboa sabio ye na ye nibie ene eye kromo a musu hia moa no nyankopon hwe so betima hye ho no mo ma na da motimi akosonso ade aboa ye anopai yeni aso obre bebre yo emi ba ne mo na ka be pese o kire me and mentimi ho asibia na ka wo ka no na minnim atemo a oh okay obetima atemo a kire me de net ye ne se yesu ye ko honom ekohwehwe anuoma mu kakra na yesu ye ko hu ye no na ahometesem enti ye busa mu na mom na kromafo no mom kire se mo bai senka mo ba ye adwuma no ana mo ba si eye school dan de ama wo mo na so aban mu mpanyimfo amma mo kwan oh aye fa no ache krom honom no David, yes, I okay. Ye call holiday, almost can't say, and come ye may see my own. So, no, ye yanty that say, I buy a monshi, I buy on the BT ammo, and I am here by say a barber
school na nkwala no free chirimenken eba ho no ye chirimenken na ye kusi dan no ye nka say ye ba archikurum ha because e ho na ban na ye ready so obi si dada enti enye aban sem obia engage aban no David obi anka say abano na stop ya na de David entisa okay enti eno ho asem na make no okay entisa okay nti ene ye da se menso me da mo ase bibri enti ye be bua no February mo ye be bo mo amane na okay bro nipa oboan ma ye si dan no ono aka say eba all right nti oba na ye say ye bua no nti ye ba eba mo maso atena ma ba cover o ye nyankopon ya adoma afia ye kodwam no bosumi etosum yenu ene ye bie dan na no first week of February na all right ya da se bebre bra ni duru hanu ma ye nyina ye beba na ye so ye de ho oden ne sabio yenim de kakra ye so ye wono de aba beboa madwumadi no aye kra be hye all right nyame enshira bebre ya ne eye opanyina wono na woye kofar by osanso etua eye koliso Ghana ano owura kwaku buama champon nyame enshira bebre wone waboafo one wapamfo nyina mo ye eye adodoye de ema ye ne se nya hyiamu a sanse sana nyame na ade o ai ampa nyame onipa ye bi wasa ye yeda eye kolisofo ase nyame hyiramo sada meka ye no ba bie kotokuo biara mutwi kapres mponta kudi firi mo nyame hyemu mase twum na munyi bi mfa mo yansa enti sisia atekromfo ya pepa wiem ai ya bloggers ani e betre no ya clear ya pepa wiem enji woni se wonom emba mo aso ye wonom se omo ba be ye mo sabi emwa na mmomu no omo ba se omo ba be hwe baby a eye chirimenkenifo mafra ni free school no eno mbehu se ampa sa mosomo wo haw mu mosomo haw no kura so na nka omo pemu de ko metimi aboa mo na so mpese ko omo boa mo na mmomu no omo hwe mu no mahu se abanya ede dwumadie no amma obi dada so medi dwumadie mfama mo enti no na ka hu bia mo omo ekura ntoa so biem omo ntoa so biem se bi o me ha mo bebre ai enti mesra mo ati kromfo mo amode ne nam se na amanfo ba so mbeboa na mo manya maye no enya no kresa de kwadwoda brady kan so be kan ye no I think say the same thing and na NGOs for no so e kan nti mo manti ase enya dwuma aban no so ahye bo se obeye de amamo nyame nya omo so moa na sabre ya yasiska ni we nyame nya omo moa no so enya eye sika no mo fa me ye mfa mamo all right mami sa kwa o no so na mi kodi nkomo we enso emfa emma mo na ye ko eye asane manso across so mensi no enso so emu na ye duru wono no hey achima across so kwan no anya kwa papa o yesisi nyina mu abubu ani ade tete yi kwan nya amna donko na deda kwan ni mu maye kwa maso no ye ne eye wohene awowo eye achima across so emmon komo na kwabena ofori a otoso mienu awmana tiatum ati enono asamidiko sema gajo asa hanu no de ye fifi funu nani ne ehun saman ye bese ehun de hyem anti ye mma metra no mo ne ye meka ne sa akwa engu manfo so da bi ye percent ya se ye adwuma ye pempunto na de ama ye man okay bam okay na banti my kwani mo sim across so ehine akura anopai oma onana no mo ya ma wo achen de Ahenkan 93.3 FM so Asem di kadwumadi so ya dise na akura mpoma oba dia da roma kono de are na famu de aka ye ne ayaka no so ye de aka pani ko di so bo mbo ai
boy baby I didn't free no then talk for my bed and what I see and yes mu aso na muka say bi go dia ba na and tint of from na woni enyema wo de befo a we de nya bia di no be di so benya bia di o and every so hongu for ma enema e bua sie de ye bua ye hu biara na so nyi nyame be koye moa sure no kwasem nana akra no pay yeda wase se na woni ye ne ebetwetwe enkomo but ansa ne ebese enkomo twetwe na se amanfo enko Facebook live enhwani mu krata ne ye ensamrane amemede ema no uko Facebook live a ye twamfonyini ewo ho ede kire enkomo aye ba bedie sa so na YouTube enso ye twamfonyini ede kire wo enkomo aye ba bedie egusu a ejinsemu se kura anamo be ni yetudi afa ho yo benya sakwan tsunami chia we tie ko nyina no pasam se kwano ni ye ne se ne tie ne die enwa sam ka no di ano pe ya ifiri ho na ho amene won tika imu tani mu no sama ye kan ye kwano wan the free asama junction men kan across Corona muno the first Sama junction Sama junction hona afi market junction eko bebia filling station ni wono ubro aba level crossing ho ufi level crossing wa afi wako clinic junction flower mothers hotel ufi wako zongo junction sana waku dia twaso do Pentecost for the pastor say asam to na se wo fentem ho dia asam ne benya to anya kra na akra yetime tu ho na mon kompanifo bi no ma esusu so betime aye mo ana se eye o masade se wo se o mo hwe no mo siesie ne yetime tu anamo akọ mo nchen oh yeah kwani de say ya chenti the free Nazareth ono ba police station once on your bridge bi ho contractor no ye gu ho sa ma ye ho au bebre ma ye dia sa me contact MP MP so frɛ no ene a frɛ na na ntente ma obayi ban tu ma ye so sia as we wie bridge no I say of feeling both sides in na na find them one side now of feeling now on kwane da I know yeah that now it's so that obebre na contractor no mpani fodo wa ya bukọ wa mania onwunim kan na kebia no MP nim GC nim edisi contractor no wie bridge na de wa free kwan no so anase ne nyoma wo no ma e bia ye hunu se mata su kwan ni mu a wo wie yenim se ye dia sika semun show ana majuma ne nkoso nti oba hon na nu aja to oba hon na nu aja to na we de nka minyina ase sika sem dia ye srapan no momo dia na o dia man se onye ho admedie ompeska man no ye maye na adisia ye wo ye hura man kitu ne apemfo areho na we no nana ye ntimi because sisi am no ka say aboabofo metima ka say omo so no mo house ya omo kro mu kwan ye betutu di go no kran so na wa aban semo aban di hujuma ye betutu di go no ma aban contractor ni free site kromfo na ka say time nyomo ntia say ka omo abomu asisi am no ka say omo agusu omo ye omo gates na na wadaruma ompesu aso ye ntimi enya ntia say sa na ye nya bibisa amfa moa ye ho amsa ni ebetimi aye de kuan say ya manjuma ya management dia eni nkofo babeboa kinu mo so fi ma yen ri baro no na eni na pick up no na ade on the my timi ya management no na aduma na ye no ba bia se yetimi ye kodu no o mani ni ahoden sa ebetimi aye e je zo so ni a ensuo tope asia agensem na ye se mo de mugusu am ye mafam de na so nsuo no nso so ha mo Asem bebre enti nana we ni se no anamofoforo be na wo bi mo ebetumi atuo so si an
you know, to go there. Yes, I go so down here. I push you. I won't meet you. The day before my enemy, I bought my mother will be. Now, as I say, you make me up for any fata diaboa. Akrama, Yamunya Empire, and I answer, say, and pay for so betting me at your Sufra Naja, or Matima my boy, and yet Messi, because I did one of my CBI, a hydrogen pie, hydrogen, a hydrogen. In Anamaya Nasi, or Biano Adajano Prayer, Miami. Yo, son, you're a band that yes, my head. Now, but Mamma, I make an MPT and only Ramabua. You see, our fossil, you know, Munity, yeah, breath. See, I say, like I say, a lot of final, a good God, and I said, you can say, you see, a lot of no fat, only some I don't see, I own the room, and I want to see him anymore, and send on the PA, baby, a new filling station, and send on your pack of 20 bringing out a one as yeah, I go for me, ye won't suffer. Mr. Madame, my mama won't see my own and on this why I Obanyini yadase yeso yadase bebre yakopon enhyira yane aye achem across so ehene ena kwatwetwe nkomo no na kwabena ofori a wotoso mienu ena yane ne kwobon nkomo ne nyina ne se akopie mu ewo achem across so abusuafo sabi eye kwanfo ye kwantantan na chese ahenkafo ede eye kwantufo ene kromafo nam so no ha dwene pa na sede nsuo no kura so aye contractor cry di dwumadi na hye wonsa omo chese wo ba ene aya se wo be ni na wokọ enye se wahu ti skasema yesre pa se eye onabo Alesinkum ona ye DC wahu mo ana afesu no eye onabo oluwa mwadaruma monka mutirim pam ho se de be am betimi aboa na ekwan ne atimi so asiesia ma no matimi akonka because 11 ya approve eye aduma mo gege eno aso na mka chese mo de be ye kwan yi se wahu mo de vat so be ka ho eto no so mo de bebreba enti mo amoden o kan isi o mo se ada owura fi ile ayi COVID-19 ana na for mo de Russia Ukraine so awoto just some dia mo wa se wan kona Ghana nyame yampa na jise nyame a na de aye de Ghana o mai no se be ye bibia ye nyame bibia jise nyame ya dia mamu nyina timu da so di nyame well papa bam bam Antini abasi ahwe na yekọ AMA mekyere asane manso across so machine no yekọ wono makache because yomo so asade ye se yomo hwe na kwan yesiesie na ye no ono so so adi nkomo ne adwama adwen kyere hwe yomo so ahoboa ana yomo husiesie do yomo ye dia fa ho but unfortunately say ye woso ahoma na woso ahoma na asi ku ajo sa eka enti eguso ya woso yesu anya woso enti information officer edema AMA onabo eye antwibosi akọ ya bo prum diaso ne makomo na nsem bi dika ewo mumpesu ya ne so ya bese ye ka na emu etie ana se atimamfo mo tiwo no ma mo busabuso mo nsem bebre se na hwan na wose woye ene ani mpanifo okromia na aban no ya bese ye ginkyere mu tie ye hu dia se bi eko etinya bone kwa so Asem dika live on Ahenkan 93.3 FM Mami akua fra kuma Batampa studios ni ebutuo no tu jane wuram jane de be sisi bi mo ba sisi wa de wose wo ye ni ensuo ho no wasabi de agu so nsuo nwunu unim na de nsuo hye kofra de anya obi na kumantwi honam nyina be woro eti no pensuo nwunu na de adwono kama eno no ne se ya fra wo koto ano abayi hu ano tiawa sisesi am no ka sei ache kromfo so manyomo ntiase ana meboa say ye NGO no be so baba ye say ye aban na be so baba ye say de na kura mu I think say now no ye nyina ye timanya ntiase ye bam
Yo! Mami ko Facebook live. And ya man for adwentia no maso ade agum se chew. Enya gro. Na so yebe yim. Ai. Yebe yim maka. We say your friend no Inshiraba Lion. Inshiraba Lion. And what did you be? Was it do na nim se friend no Alfred. Alfredo. Na pom wo wenchi. Was ya nyina wunya mu adwumade ne ensom Ghana man ne acheman kotokuman bosome. Bam bam. Ezunya mi yo. Ye. Walanyo ewa kwatia oso share live na mom oso adwene mabubu akadem. Anai. Osi Ghana vo bubu me. Go back up pe. Osi go back up pe. At least one go. And na de botto twene ye no. Dio. Mo so ahoma na nche meba wa munya to base ma me. Sa ye nko hu mate. Treneba. Trene bio se treneba asemuni. Mo be kun yo. Owura James, udin ba ko na kan wo ne de. Trenibe, yate. Was it hello? Hi. How are you doing? I'm fine. Yako. When so Kwesi Daniel. Was it Ghana. Ghana your day. Ghana why your day. Blessing 2 p.m. Asante Mampong. Also do the na ba da se wo. Gebra Bedu. Kun. Cha gum pa gum cha yeah. Okay, Gabriel Atiwai, technician on duty. Ombera ayen your makama mo Nana AJ. Kwabena Abraso de ne aba was say moni adwuma pa yate Cecilia Ochre enso chesta mo ni adwuma pa yada se wo yakọ amonse Okay, my yanko man so na yanko din komo emfa emra. Yako asane man so across so mensin no wanam akache ne ne opanyina no na hwe ne ba nkita wudie dwumadie esoa. Wo na odisi adwuma no de ma wo no information minister ayo nimonyamfo anchi bosiako aka Boja. Yene ne kobo komo opanyina die so enie. Many are not making so a brew. I'm also more to say. Yami, yeah, the Jano Assi. And a one more coin, and yang said the no must be air corner. A bit to how the Abba. Your boy pimpen for more. Ani omabon komo omo chia se omo so abomu puruma ebi wa mu bie omo amusi o mu nko ye be ni na omo tia sikwa so omo be ko akwa transi atwen ahwe manima mo ma na omo ba bi wa mu buru mu purumu so amu bie won ade na ekoso e wo kwan ne ho adwumadie no sai ne yese be na mechia atiefo a etie Ahenkan 93.3 na mambo mabaso ewo adwumaso a mo eguso eye izanze semunyi wa yini ho semunyi wa yekasa manfo enti binia yeba asani across manso mpesua so a mekane se
abɛn ɛwɔ nisuade ho a na ɔyɛ nnwuma pii ɛsiane sɛ ɛkwan a ɛyɛ ɛfi asɛne ɛde kɔsi baabi a yɛne yɛn nuanom a ɛwɔ central region that is nsabanfoɔ ɛbuto hyeɛ nyame yɛ adɔm ɛna mpanimfoɔ ɛde ma contractor a yɛfrɛ no sɛ midwest yɛn nyinaa bɛdi adanseɛ sɛ ɛduru mmerɛ bi a ɔsoafoɔ a ɔhwɛ akwan ntempɔn anaasɛ akwan so ɛbɛ apue ma ntam koraa no ɔsoafoɔ no ɛka sɛ contractor a yɛfrɛ no sɛ midwest n'adwuma a ɔreyɛ no ɛgyina brane ɛkame ayɛ sɛ ɔmo nyinaa ɔno na ɛyɛ sonko yɛn nyinaa yɛhu ɔhyɛaseɛ ɛfi Mofam Junction a ɔyɛ adwuma no de kɔduu baabi but nea kakra meka ne sɛ nyinaa yɛmu deɛ asi wɔ wiase ne mpo Ghana ɛka ho ɛyɛ na yɛbisa deɛn ɛna ɛte bayerɛ homa mu a ama bayerɛ ammɔ kɛseɛ ne nyinaa yɛ sikasɛm sɛ obi te sɛ agya na wasiesie wo ho sɛ wobɛhwɛ wo mma na all of a sudden sɛ ɔhaw bi ɛtumi bɛpie mu a ayɛ a na ɛwɔ sɛdeɛ ɛteɛ yɛhu yɛ sɛ contractor no ɛgu yɛ deɛ yɛfrɛ no sɛ prime fish anaasɛ first coat no adedu baabi na ɛsɛ ka ɔbɛgu second coat no ɛna ɔntumi ɛnwini nti ama ɛtutu anaasɛ so ɛtutu basa wokɔ ne site a baabi a ne mfidie ne baabi a ne nneɛma a ɔde yɛ kwan no ɛwɔ no a ogu so ɛwɔ saa nneɛma no ɛwɔ hɔ it means that he's still on site ɛno nti mpanimfoɔ ɛyɛ deɛ ɔmbɛyɛ bi a ama watumi asan aba na wabɛtoa so sane sɛ ɛkwan no so fa no ayɛ den na yɛka ne saa no sɛ contractors no nyɛ ɔno nko baako a ɔno ɛyɛ fi ɛfaman ɛde ɛba akorɔ so ɛne akorɔ so kurom deɛ ɛnyina biribi adanseɛ sɛ papa no ɛɛbɔ adwuma a mpo akorɔ so kurom a na yɛhu biribi a ɛfrɛ no sɛ koota ɛwɔ borɔno so no saa nnwuma pa no akɔ so ne gu so ɛɛkɔ so ɛwɔ hɔ ɛnti ɛkwan bi so minya nyadeɛ a aban no agyae sɛ ɛkwan no bɛtete apansam ɛsiane sɛ ɔman bi abɛdi si a na akwannyaba sɛ kaa ɛsi kwan so wobɛtumi akɔ ntɛm na waba ama ebi a fuel a cars no ɛyi so no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnkyɛngyi no so makya ɛbɛma fuel a ɔbɛplan sɛ ɔde bɛkɔ akɔdu baabi no watumi de akɔ aba de ne nua yɛbɛsrɛ ɔmanfoɔ no sɛ ɛnyɛ sɛ contractor no ɔabandon baabi a ɔreyɛ adwuma no still a ɔbɛsan so aba ama kwan a yɛbɛka no sɛ yɛfa so a yɛbrɛ no atumi ayɛ yie sɛ nyɛ berɛ di kan ni a yɛkasa dwumadi yɛhu ni asɛ berɛ biara ne yɛkasa a yɛyɛ ɔbɛba ɛyɛ sikasɛm ɛna ama na delay anaa sɛ dɛn ɛbɛnia no deɛ ɛyɛ dɛn a obiara bɛbi adanseɛ sɛ ɛyɛ sikasɛm okay ɛsiane sɛ yɛn nyinaa yɛnim yɛwi ase atoe a Ghana ɛka ho bi ɛno na yɛ a na mpɛn pii no yɛma amanfoɔ te aseɛ sɛ sɛde yɛhwɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔma ɔbaeɛ 2017 ne mmɔdemmɔ ɛne n'aho keka a na ɔwɔ mu a Ghana adeɛ a ne yɛhu bi da sɛ nkwadaa bɛyɛ sɛ anaa sukuufoɔ bɛyɛ sɛ mpem 104 ɛtumi ɛkɔ free SHS na yɛhwɛ sɛdeɛ nanapko yɛhwɛ akwan yie yɛhwɛ adwumasɛm yɛhwɛ nursing training allowance teacher training allowance ɛne nneɛma a na ɛrekɔ so no a yɛbɛka ne sɛ na yɛ unprecedented but sɛbesɛbe yɛsefo fie anto ata ɛna wɔdare na wɔdi abam ɛno nti deɛ akɔ so no ɛno na ayɛ a ne yɛka sɛ ewiase nyinaa ɔhaw bi si a we call it international crisis and external shocks ɛno bi ɛna abɛ affect yɛn so ɛno bi ɛna ama anisuade hu ne nneɛma pa na yɛma mpanyin Nana Addo ne n'aban ɛyɛ ama Ghana yɛdi yie no akɔyɛ bisa ɛde ne nua ɛyɛ adeɛ a contractor no bɛsan aba yɛn mbatam a contractors
baako ɛyɛ adwuma fi Mofan Junction na ɔde akɔ asuo so wokɔ so a wɔ so ɔyɛ adwuma sɛdeɛ sɛne fata baako ɛyɛ fi nia ne kurom akyɛnman so na man so bypass no na sɛe yɛbaa yɛtumi ayɛ bypass no na man so tu Ahenkan nkwanta linke senase na ɛno nso na nyɛ koraa sɛ wokɔ a yɛ papa Memphis Metropolitan Limited contractor wɔyɛ no yɛ papa yi wabɛ adwuma agye sɛ sɛ wofa so a bridges a wayɛ nkoa no ɛboro aduonum agye sɛ deɛ wayɛ no anisoade hu ɛne sɛdeɛ contract no ɔmde maa no na wapagya kwan no bɛsɛe ɛbɛkyɛ ɛsiane sɛ kwan no ne nsuo ɛwɔ so ɛna yɛfi asaman ɛbaa across kurom ɛne the almighty one yi a yɛbɛfa no sɛ ɛyɛ the trunk road a wɔn a tumi ɛtu kwan ɛfa so paa ɛno na sɛ abɛyɛ ɔhaw kɛseɛ ɛde aman nanso anivoɔ ɛbɔ mmɔden sɛ papa no ɛbɛsae aba so na wabɛyɛ adwuma no sɛdeɛ sɛ ne papa ɛnti project no ɛnyɛ district common fund project wɔn ho dabi common fund wontumi mfa nyɛ saa project wei no project no yɛwɔ ebi a ɛyɛ cocoa rose shop okay baabi a ɛyɛ mɛkae ɛne yɛwɔ biribi a ɛyɛ GOG, that's government of Ghana ɛde adeɛ ɛdi wei sɛ no yɛ ɛkwan kɛseɛ ɛdi common fund deɛ common fund adeɛ a ɛbi a wobɛtumi awura mu na watumi anya ɛwɔ mu ɛyɛ saa cocoa rose no sɛ bi a worehyɛpu wo kwan no no yɛ sika ho common fund ɛntimi nyɛ saa yɛ ɛsɛ yɛhu ne sɛ sɛ wowɔyɛ kwan afi baabi Ahenkan mu butu ɛde aba te sɛ bi a mpo baabi a yɛ branch de kɔ Ahenkan no a ɛyɛ sika dodoa titiri wobɛyɛ culverts na afei wɔapɛ latrite wɔakɔmpate wɔagu prime face that is first coat no ansa na wɔagu second coat it takes a lot ɛdi ɛkwan yɛ deɛ sika a ɛtumi ɛwura ɛkwan mu no ɛbɛtumi asi school nan dodoɔ biaa wɔpɛ nti mɛfrɛ ɔmanfoɔ ɛnyɛ boapayɛ yɛn president ɛne yɛn MP Honorable George Kwame Abuadi Oluwa ɛne yɛn DC Honorable Alexander Inkum anaa Alex Inkum ɔmo nnan ɛwɔ ɛkwan ho ɛsiane sɛ ɔmo nso ɛyɛ pɛnyɛ ɔmo nso fa so bi ɔmo abusuafoɔ fa so bi ɔmo nuanom fa so bi ebi na MPP foɔ yɛ fa so bi NDC fa so bi ɛdi sɛ ebi obi bɛgye sɛ o yɛnigrate anaa yɛabandon project no a yɛyɛ no a ɛnte saa ɛsiane sɛ ɔhaw ba ɛyi a ayɛ ana aduane boɔ ne nneɛma bi ɛkɔ soro no yɛni NPP gyam a yɛkɔ yɛni NDC gya a yɛkɔ ɛyɛ ɔman no kyekyerɛ ɛne yɛkyekyerɛ na yɛhu ne sɛ nnei no wo sɛ nneɛma ɛteki new dimension a baabi ayi ɛkɔpemee no ɛbɛn a nneɛma bɛbɔ fam ama Ghana yɛhu ne sɛ tumi a yɛde hyɛ NDP amanyɔkuo nsa no yɛtumi adi so na yɛdi mbɔhyɛ so ayɛ ne yie ama mo nso ne ɔmanfoɔ nso ho atɔ. Okay, ɔnabɔ yɛdaase anɔpɛ wo brɛ no wadagyeɛ ne nsɛm nkyerɛmu a wode ama yɛ no yɛdaase bebree bibia ni nso a yɛbɛbɔ wakakye biem. Yane ɛyɛ ɔpanyina a wokɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ Asane manso akroso ɛyɛ mansiri no wɔnom assembly no mu a wɔno ana hwɛ na ɛba no kitahudie mu a wogyina wɔn anamo information officer onimonyamfo antwi bosiako boja ɛna dodoɔ na no enso ɛde ɛfrɛ no ɛno ɛyɛ achem akroso wɔnom kwan a ate abopro asɛe no wɔsɛ gisa motwan yo agisa motwan COVID-19 asani oma Russia Ukraine asani oma abana ni so ne ntantantantan gisa motwan kosi bra abana benya sika asana contract na saba betoa so onya sika pa de assembly no de wɔse ye da yani ka bro assembly ha na bodwa kakra kakra ya gigi etuo we na asem fa nkɔyɛ kwan ye to assembly nya kware ti fa nyo krachi nya to base gisa abana bɛyɛ yate
Okay. Mame kwa mama no so say am for pushi ahoma no. Ma hwe ya obati an say mo ati say ten. Ana emom answer na me for frefo di kan no. Obetimi enso so afre 0201 944 485 0201 944 485 and 0554 820 910. Mame for frefo di kan mama wa che anopa odi ni obi akasa fi wada roma. Nana mo ni akubla ni kasa fira sene. Opanyi ni kase na wada roma pomo e. Nyame adom. Me ye de nyame ase. E ba chome yetiu. Masa, ye kasa on. Ye stop blame games no. Ye stop. Sa sem ne kura mpo dia meti amasa na me bu afu me ho pa o. Ene say, ye sole ya say Russia ni Ukraine. Enti chese omo ni ho anti Ghana anti ye nyo bia na asa dey. Mwana mu katre say ye tiska so. Ye tiska kokko so e komo dey ye. Eti yan fam yan takwan bi amasa. Eti me olive better. Anya zika kokko no kura ne ye say de kwakwaje Masa Ghana mpanifo no ensem bi wo ho mo kan o mo hwe ni ye. Ghana ye wasase hwensu atọ for the whole year. Enso ye bedu baby ye beka say ye ni suo krampo. Masa mumye tutu ye nyoma ye o. Emebu wo Ghana ha sabi aban wape incubator. Enso ye di incubator krampo na say factory ba ku bi wo ho. Mo pan kokoma ememu ama mo benyen mo benyen omo no mo na gibi nkwanyen enke yanka say ye kokran kokko efre abrochirabo masa Ghana mo me ntoto ye nyoma ye ni stop blaming games no wa yate bye bye ya da si bebre Asem endi usubra 0554 820 mamu ache no pedi na ben pacho na pomai oko na monso ajano ade ache yani adaru ma yanko bo tantan ya woko boy nti ama na nse kra ni seda bo na mbo papa si bo de papa na se po kaka wi oni papa ko ko de ba de se ne yanko ya ni ma na wako ba ma de ama se nya ono nkwa ne boss eno nya ono nkwa Messi ana no amanto ankyira o ma makipa ankyira yenja na nto yate yakwa yakwa ya ni ma o sɛnea me nuane bɛkaa sɛ anka mampɛmfo no wɔmbo a mabu no anka yɛnkɔ yɛ no mu no adwene ne ni wɔ nti mu because sɛ nka mepɛm wati ɔaban hɔ a ɛsɛ ɔboa mabu no anka yɛkɔ yɛ no mu no wɔde bɛtɔ cars akɛse ɛna petros no woagu mu tenkɔm wɔwia no wɔbɛgyina 11 sɛtia 11 sɛ wowɔ sɛne 60 Ghana kora wɔmɔkyɛw 20 pesos from hotel. And to bet what you know what be obey as what COVID Ukraine Russia. Now what they are betum basa. Nana, the ye do what you own, young Moblano. Senior, ye na ye beka ye one boom, ne krubia, and to boy been a moya or Chema Development Association, dear no. Uncle Bia. Enye bi woni krum na wa kasa fe develop o kro na ye de ne to aban ne so de a masa ye be di odokon kwa aba bi obebe bia ye de ye ne to won so ye be di odokon kwa o ja se etino obia fa o se ma development we no enfan obia fa to na dream say ye fa bo a obia ne kro bosum bia uti atenti dia afa ne be ko na wie ye be nyam puntuduma be bre ye de ne to won so de ye mobla ye mobla e no na na nya nka mo se ye kwan ya wo kan se ne o mo agugu no tot we ni o do be hu se wo be to aba o be ga so ye wo ba be gu so ko se hwe no wo gu tot no wo ja no wo ko pe o be bia tana nana o de midum mesia yate bia o ahenkan anka tiefo ni na mtu bia bia be atembe tiase mo ya da se bebre Yakobon enhyira wo ono so de no o se Ochima Development Association no
Any Achimabo Royals Association. The Omoya no was here Suya and Kronakan. Mamu Channel Padi Mayaka free. Hello. Hello. Good morning. Good morning. But I don't know Madino. Family Janet. Mammy Janet. Almost same for no more baby. Oh, Mumu flower. Almost fat. No more yan, but have quiet in them. Oh, A quiet in them. Public toilet info. No mummy. No more tray as I see it. A quiet in them at my folklore. A quiet name on the school. Educo school. Any kind that way a man and that one. Other yet to above, yet to abba, at the monopoly. The Truaba the man so funny. Mum, no matter as I'm laughing. It has meaning I'm in your juma. Mo, yes, yeah, that's baby. Ahenkan ha. Couldn't pam. Ko. I'm watching a party of Yaga free. Yamia do Mohine now sway. The Jana say. Basa on person ni bia na ekroma no petre ka kire isa se utsa na mo kana yo kro na minimum sabi bi mo dwen so sadi na bi mo ya ni sabi o ni sem papa no mo dio ana hon ko se project ba na ya na mo fo afre yes because every na ban esun puntu ba kroma sabi and come up at the party. Dabi. No, didn't say you. Tis a penford do na, yes, sir. The club will enter them was no you. Pepe. Including network crab, a room cry, number 4 young lady cry, music. Before, and I'm here, Missy for. Sabu. Bra, oh, yeah, I do the Bobra, the. And yet, Jack. It is better I no man on your woman. Oh, no one come home. Don't forget about NPP, NDC, and a high. And who to me as you should. At my brother, forget the NPP and NDC, you know, more. It's a fiading. And I could follow, and yes, you, our one Ghana. Ghana could not also. So, it is my phone, almost 30 sign of also, and come home, no money, baby. With the heart by no concern for the one that are fine. So, it would open edge, I want to ask you. Yate, Yadasi Bebre, Yakupon, on Shirao so. And Meno, and Noyana Mentiasie, Sawo or Hene, I would take Chroma, Cronia Wodia, Sabio, oh, I can't for him say, Yatri and Zagu at Yabana, what did you know Zagu? And Sasna would tat on it, and would tat on Okobo, Abayamanie. Uncle Bonamanie, and this and you will be able to come so by your project Amawa. Was a Abamu pen for best stop project. Me, I don't say I do a membercimenti, mentias here so that. And no, not just a sabi chromo from pen for na more no mono, Mona Munya ready, Mona Munya who bought my main cancer, the man one copa. Because when a chronia would ya, Crony say I won't with him, Aban what Timubi, one Timubi. I don't want to assassinate Manu yen the project here. What's the Aban pen for Baba stopping? Assassinate Abanedia. Eh? I demand no yana me basimatias and amuzu so mo project ba na mo frɛ na mo tonkra no. Meba, me de baba wo mo sisia. Mama acha anopa odin bia kasa free. Hello, good morning. Good morning, open kasa. Wada ma din bia kasa free. Ba che fam Kofi Mensa. Hey, me kasa free ache krom. Ya fra Kofi Mensa. Anya mi name no wa famidi ni nyina o. Yo. Yeko. Ani hanji ofo yo mba che kromis. Apa pe be na no so mo omba ye mpa che ntro no mucha. Emu wan asisi a wo twa ntro no. The founder na say Debra. Founder no on person be yi MP nama. If so mo no mo ye juma. Bisa sa mo ba first mo so be school no. E dey na second taxi. Sa ko fa umfra dobi e sa don ba ha no say. Ntomu ba hom brenu. Ama ba hom brenu. Tama sam bi si e chire no. Almost ba kurum ha no say biom. Ayenya le taxi. Le high taxi ko fa on ba ya yi tia taxi nika. Into on person be MP nama. Hello. Me tio pa me tio. On person be MP nama.
enti na washa da aka se o ma ma so mbe yi enti o man ka sampo be promises se GHS o ban so be si ayi na ma GHS no ba be boa yi enti se o mo ma no o peso o clear area nyina me enya no kure ba kompo enti me ba chiro me ba o tama ono mo first day no mo ba ho no mo na mo ko fa mo ba yi ana first day no mo na ba yi first day ye ko fa mo fira do bi ho don ba yi ena ba ya om friend pi no DC na ko stop wo mo no ya ye ni aka asa de ka ko for ma om ba tirimenken ye ni asa ko fa mo be survey area no nti se no ye NGO for no be survey area mo be so mu si project ni mamu mba eno kure pa na me ka kire we wo de fere krum ha ni pa nyina ndi on person be gu papa de ni mu ase na so be ka e bia se na from pe bia ya omo ma mo ka mo nye nti na o ka sa no wow o ma ka se about 3 weeks ago that's a month ago near Kofa or man a bath almost have a year on Baba Ye Yinamaye. And he said, no, you're no good cruma for any matter, see any didn't try, not just see who the upper soca. And he had no crepa, so Mancaka, some by the city, my who slow no musro, say Biana or the Bibion baby on which you show my name, and I said, Bibino Montembo, and I said, some teachers would remain and in the Kaka Huntino. Help us some of them. A moment, no farm, into no casano. A yellow crepa, some other say about the second time for my son. Intended or casano, per so chest, I took mine, then you didn't throw. Now, so I know create to me in throw fan to him. So this is an penny for my stop on. Now, maybe, yes, and Cofobis will chrome 1 more. One more no I telephone no wire, a buy a shake, no more a friend or more airborne amania. And sanity. No crepa, and peeping penny for a more romancy. Among person by ye, almost a nipper would dear him honorable Peter Chrono, almost NDC, into an old dear Mayeno, or the best Roma say, and the MP before to me and your honor of find you by into a mobile to a good. Not just say I'm on your seminal modi project in a year. No prepare. I see. My nurse, na and some way, you'd be actually. I asked him, Ghana. Hey, Ghana. Sabaye. Never draw. What you wanna moya man yourself? Now, only Pakra, who friend, who bought a mania so bad to school then will be. Now, say school dino. And you kunkron. Now, say Sabi, but to be na cana. Ubesun. Yanko pot to swan when you cry, say, what you baby didn't you as fast as you animal. Oh, eh? Adia ya be ya wo ba etimu bia wo dini munim emunim de ne ya ba be siesie de amamwa wo se mafa akire ko wade amekobo amane wona oni mama ne bo uye mamboni wo sa nipa uye mamboni umpe kro ni nkoso umpe kro ni nkoye na gaza abrabo mu bra ya bre ni nyina no eya na edie ntia enoma bi won ma noma we nyina no etimbe de na kwaside de ma wo because wo bo kro ni fam na maru efise tra konkuru se so mani di ya ana mo amutimu su bedi ye etu wan hwe mo fra nkan kwa wo su bedi ye da mi mo odua o ba sa na twa ne kama me fofrefo we wa pia so ache oh sa dra ho bra hey 0554820910 mamu wa channel padi no bia kasa free good morning ba cho wachi for to say you ye de nyame ase wada roma yanko abozo yibo aja bozo mu tese yes ye ho ye pa ye tinkwam na sese di omani ye ki mu ve pa di o omani ma ye nyina ya ti sikaso na sese atuwai aye da ho efi ye na nanu ma blaso bi kwa me command mo ba na ya ti di koru ye ko pe o sika ye de ko to petrol obra ye tubi ewa ha ye ntimi nka no ho asem na ye kwa ya ne ba edin nyame be hwe ne ma na wanje ndo etu wada ani ne takwasi no ye kwa no enye etu aba pa an so mu mfi mo demwa
Where did the car? No, where did I want another woman? If I when you scuffle playing on the ball, what do you them with this Kenya? We are 2 for now, or more by and move 204 2024 now, or my no much regano. Yamonya Empire, or Modern Ghana, I so by a shit. Yamonya Empire, say bit making a year, and that's no pay. On the Empire sense, there be. You grow up, we say, Kakanga, that's just saying, never been to that. You never be. Just enjoy life, you know. Having we are mobile. I'm watching a party, maybe I can say free. I found an number of my. Ya de nyame ase abusuani nyina so ho ye ya de nyame ase o nyame adom ya so ho odin papa nyame ase ya akwa bofo che no eye papa kwa bofo na akoye se wanchi he yesi akase yi bibia kape wa kurum ha ne yeboa bibia ya papa no ana oye adwuma no enti ama ya yetimu so ayede enti sa wo hin sei na so sorry piano a onyame so be piaka onye na odin kro no de o kosole tia ne sei onyame be piaka enti no ya se bia gbon pa ya man se papa no transfer akonse na me betrem amen yeti na bibia ti akoso ama wanti mai amen yes ye da se bebre ebi ni chirimenkeni ahene no wono so yesu obo adwuma kwasafu dwuma no waginam nantie ni twa oluma ayamre no oluma susu twa fa she ananu se ayekọ ani akohuman project ni koso nyina akorati obi no wo hwe anya hwe no opigya na doa ni bi no de ma wono no mo de bobọ so yes ohene wasade no entra wono mu twitwa nsase ntunto ni toto ka gase ni demfa homa enkwa abrochire ni ade ma ye kromafo ne ye mere oga so be fa hu adi adani duru ni nyina yakọ to santre ne yakọ gina nimu a obebusa wo se medi aboabu kro ni sha wo nsa no nana wo ye kro ni dai na chance azu ni kakra ne mata na wo de na baby akọ hye no wa wo mpe anti ye kro ya hemfo no ebla sombere ni nie aban na di ehwammo aban bia wo ba bia ga na wadi ehwammo wa wiawie yan won mu sama man no enti ayemfofuei mumudi wo twakunkunu mo what is amonyoni di wo twakunkunu mu enti mumma nsore waka ne mo anka ye na mom am ya primputu nyuma de a hey ani ayeka ye na musa ya ne nya ya kono mako 4820910 I don't know I'm say Vodafone no enti me go through tiene no ye nyina ya presi be wram tiene no so mamu a channel padi no be akasa free hello me ba cho no wa chiri pa ba bum dolodon pam okay mamu a channel padi no be akasa free me ka se sia chimo da e pem na ko chedi se ba ko pre etwa sia now swear Adam we the meso kata na se sabe obi ko ma se employment course we ba na eja oja wo de na wa pai kata mate kafra fa chemi eno anu aka nyame adom ne ho ye pa ne ho ye mencham papa kwesi akọba video to ni ma oni ni nyaba ma ve mencham onyawe se ye do kandini ma se chi na yo kandini e wo so wo je elipa na apede ma wo sa e se ni obi an ye be pound se onko no konko ye kandini ba ko pe an ye be pound na ye nya pound wie na se 7 previous ade a o ye no enye abomode ko en be ko ka che no na nya be bi ni tini pa na tem ebe timi tebe be tini ben ko be atama ka go gya na wakasa we nu se bi asabi o sabi o va so ye ni pa ya na we o obi be woni ase o pa na odi tina tem nchamba papa ko shakwa atodi bi akoso na bla bom bia no on fanche
Amen. Nyankopon enso enka wo ho eno de yenso so se bio wo hwe bibia firi obi wonom na se wonsan kan ya na wodidi na tem da bi esa na obeye ma wa ewia se bio wankasa no tri bebua ofo oni begu ase na mmom ehu behia so betwa be mpanyufo na wabusa ne de nti ade kro no onye ma wo. That's the right direction. Na menye yamwa ne nyina nya ne saa. Hey. Pam. Now where you senior Wilson? Oh, yeah, where Bishop Mum? Okay. Bishop Manso. I know what you say, Ghana. Ansana no mabeti me aye ne gisi empanyumfo na ankasanka so motro mo ase so mbabua ma yankase ye kro netimi atumpon na omunya ase ne omo ankasa sori ase me ne okasai ministers MPs DC no bi no mokra no omo ma CEOs fu no wane omo keka ka oni nyina no ebi dodo na ma omo go school Ghana ha ai dodo na ma go school ha ana de ne ba ko school susu ha no me ka se kra bi ko school mutua Dallas. Yes. Enti wo achekroma momo chiri moyi ne ba ma school ho nti wo pay no filibi. Yes, wa yale pay de ne ba to play mu ni a fly no wo yare a wo call da government hospital wo call Dibri hospital na se wa nya yare hwepe aya se wo kwa no nurse kwa so ona wo kro no enti awasu mu nyina mo te o mo ase si ya hwe ayeye man ni ye ni ya tenam na bronyu ade se broni wa yare ni aso na bagana hada se oba bagya yare hwe enso ye de ye mpanyufo yale pe ni apija wom ne do amosene ni tikura na pa na yetimi de ne ko. Look at this. Are we not joking? Are we serious country? Are we in serious country? Areho enti Ghana ye mpanyufo no aye Bishop Senior Wilson Semen kan chamu se munye omani ye na omani nye ye ye nyina ye dia ye nyina na betiam ye nyina be enjoy. Yes pam pam panam anti ebra na nyaso yakọ ye ntimi fo afrefo bi abriem ye de dwumadie ni si na kanasa na so se dwumadie yi eye asem yi edika. Yes, ensem ni bi wo no ma wote a anase wani mom ehunu atum se yes asem we wose yeka na yanka ne ampe mfa na no pharmacy bra ye de sa nyame beye na de kro enti ya mimi da bia anopa na nso kwapem se nondu ebebo ana ya de ba wa kwam de be somwo enti anu ase ne so e de amame aboafo no e doso odi Ahenkan kwame yaboa odi Ahenkan kwame yaboa the killer, international killer